Leviticus tidumienu. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, kasa kyerɛ Israelfo no sɛ, sɛ ɔbaa bi nyinsɛn na ɔwɔ ɔbabani a, ne ho nte nanson te sɛ ne nsa buo nna mu a ne ho nteɛ no. Na da a ɛtɔ so 8 no, ontwa abɔfra no twetia. Na ɔntena tanaa mu adaduasa na mmiɛnsa na ahodwira mogya mu. Ɔnka de kronkron biara, na ɔma kronkron bia hɔ kosi sɛ na ahodwira na bɛwie duru. Na sɛ wɔwo ɔbaa a, ne ho nte adapɛn mmienu sɛ ne nsa buo na mu. Na ɔntena tanaa mu adaduasia nsia na ahodwira mogya mu. Na sɛ ahodwira na ne wie du ma ɔbabani anaa ɔbabaa no a, ɔmfa odwanten ba a wɔde afi a wɔde bɛbɔ ɔhye afɔdeɛ ne aborɔnoma ba anaa nyankuku a wɔde bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ mmra ahyiaeɛ ntomadan no ano mema ɔsɔfoɔ no. Na ɔmfa mmra Awurade anim, na ɔmpatama no, na ne ho nte mfiri ne mogya agu no mu. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma ɔbaa a wawo ɔbabarima anaa ɔbabaa no. Na sɛ ne nsa anso ade a ɛduru odwan ba no ano a, ɔmfa nyankuku mmienu anaa mmorɔnomama mmienu mmra mema. Biako nyɛ ɔhye afɔdeɛ, na biako nso nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpatama no, na ne ho nte.